Beautiful viewers. Hey, out of mother for you. The fame of Nyanta, the free Nyanta pencil. Afia kwa pro asabe to ye, a Yankopon, and a diacida, ever mama. Na ya sign ada yadofo ase. Yadamasi be some more follow Zion Train production. If you Nyanta pencil, ebesi say. Yegusu aye boy juma. Yes, Renyami enshira edia ma ye viewers nyina erade enshira mo wo odo mo de ataye chi odo mo wo emma ye na mo hweye mo expected the year 2025 aye beti asimi ye be bremo hotter and bigger series mo hwe nimpa de bremo no ha do hey ye be din simoni o hi ye be din simoni entino Miss Rese Obia ebe subscribe to Nyanta TV. Messi Dian, Ofe was in Nyan. Now they tired and so Nyanta TV. Eradin Shamo. Edina Kasa Ebeneza Yabua Pedi. Mido Bibia Madofuna Nyakopon Enshamo pa Enshra. Hello, Abusiafo. Matilda ni. Ye mamu nyina afihia pa. Afem komra emisan ye ho. Nyanta TV ye da mase. Ya hwefo amohwe ye. Nyame hyia mo se de bia ye de dwuma to mu amohwe. Efri nyanta de besi e bia ye dri beda yie. Chese ye nyuma no doso. Ye mamu nyina afihia pa. Afem komra emisan ye ho. Nyame nye ye kese onto ye nkwanem. Na wo hwe Nyanta TV a wo hwe soso na wo hwe na yenya more viewers, more comments, more followers. Ebusiafo ye cheche mo nyina baby a mo hwe ye free. We wish you all Merry Christmas and a prosperous New Year from Nyanta Village. Merry Christmas. Merry Christmas. Producer Kasa. We for real. For real. You are all invited. Yeah, they be a mom local series. A mam retete, a bacosem, and when they are the mamu, and into your channel way, or be a worship be on share and for my after no so TV near the Nyanta TV. We love you guys. We appreciate you a lot. Nyanta TV on YouTube. Nyanta TV on YouTube. Thank you. Merry Christmas. And a Happy New Year. Nyanta TV, ahwefo nyina me mamo afihia pa. Mejidi yeso twedi ampokwa me besayi adom December bosumi ode ewura mu obi a ho ye. Obi a wonkwa e wa hoden. De mesira de mamo eye bambo nkanko keseyo ani nhira. Ade ba kwa so de sene bi ehu na bra bomu ne se. Upo umpo. Baby na opese okodu 2024 yi nko a untimi nkodu. Obi de ba ko wie 2025, obi de ba ko wie 2026. Na mpo kura no ona ono o mo hya ase no. Enyo mo nyina na enya ne se de wanya ni. Ebi su kura wo manim chen. Nti etoda na aya adwenwene. Etoda ebinim de o mo bra o mabo ebepim wakutia. Ade ba ko so hu ne se mirika mpo a ye tu no. De odi kan ne kokodu a obetwen de wawe no. Ansa no ono no kandie no abanyam. Obere wa 2025 obisu bere wa 2026. Don't forget say adwen na anya adwuma lepedua ne bere. Bidi e be ma bidi de. Eye fe, eye de, eye hunhihia. Say abere ni abere nyina no mokoso esta ye e wo Nyanta TV. Mo ba mo subscribe na mo share na afoforo susu enya binye dai. Enhwe ni asu enya ahode ne enya foforo emfamre mo. Yankopon hira mo e wo mommere madaje a mo tenase e de Nyanta TV. Yankopon hira mo me mo mafihia pa. Shalom. Ye be say share next year. Me saban eya. Kobi Jampani Emmanuel Yeboa. Yemo bibiara afihia pa. From Nyanta Odaseni Center Zion Train Productions Day. Yamamre any amanie movies ebre ahwefo nyina na Nyankopon e de afeba ko aka ye ho wo hanom a sisie ye di Christmas na ya wish your viewers say the coming years ebe ye mamo content purely local. That is what Nyanta TV is known for.
ye mamo de Ghana for ya mamre ni amane movies nti ye besre mo Nyanta TV me pacho kachire obi bia obusuafo omonhye nya more subscribers any viewers ne mamo content say the bia ye no no ene mo kase ye wo set so na ya wish ya hwefo nyina Merry Christmas and a prosperous New Year. Edamose. Say the mo so ye mu abepem sabre. Munko so na mun so ye mu na Nyanta TV Zion Train Production. Ewo YouTube ya de bremo. Ya bit bremo content. Kama. Yes mo bia nhwe Nyanta TV on YouTube. E do bia ase. Merry Christmas to everyone. Hello. Nyanta TV. Ahwefo a mo hweye. Edi nka ye damo ase. Yesra obade se onhyira mo mayen. Onhwie sika nwum so. Omma mo nkwatenten a hodin wom. Dane de nyina Awurade mfa mo nkom nnwuma so. Onsa mfa mo mra somdwiem. Omosomfo. Mo ade nyina ya abodom. Na meka sei. Misama mu nyina finhia po afi nkometo yen afi da sese na Awurade ama yen kwane ahodene misre se monom na momwae na Nyanta TV enkosoa na enkoso enfama yen ya bodom na ekasa ye o ebinom se ya bodom yi oya abrewa ebisi ya bodom yi oya die miamini ya bodom ba akope no size medamo ase samo agemi atum menso ma agemu atum papa I love you too much piao empanyisi sadanse nwentin tanin kuma din de kawana na dafidi empanyisi wunim na minim ti na nansin kuma na myesa ne ba no empanyisi wo bi na awie bi empanyisi TV phone wa pagafo ho piao asidankwa na Nyanta TV ya de mamo chukuchaka Zion Train piao yadamase sebre bia Zion Train ene pa ya de mamo no mo hwe amane yefe na de kan se rekura ya hyase afa ni de yefe na eye nkranhye eye adusua esre bibia bi wombi afa kura ne de bramu na nsu nipa ya de osayi ne senti ana yedamase ansa Nyanta TV Zion Train ahwefo nyina yedamase ne yedamase mpanyisi ajanka edase na pano no twen anwumre de ne senti na yesese madawroma de ba na mo hwe no monko amonhwe adawroma wo ya no abo adamfo amane no adamfo no so abo adamfo amane na adamfo no so abo adamfo amane no abo busuani amane no busuani so abo no busuani amane mon kan kire obia na mon subscribe na mon share na ma adwuma no ekoso yedamase ansa Nyanta TV na Zion Train yamamu nyina afishia pa ya fra me kwan hwerebafo betumi afra me so for hwere pia ye mini awheme mechiawo me de enchi akese efri Zion Train Production Nyanta TV na me de brew mu na moma yemu eyidu se redwumadi no eba na monhwe a na ye bre ayekwa isanse moni agidie ehunti abribia esum papa de bre mo no moni gye ho empanyin se oyuro so nyabrode awi a oda enframasi adwuma pa e dia ba eni so amaso no ye ni agye ho pa ni nse musumani agye egu se empanyin sase supropu edum koku na koku edum supropu bedin edina na edu ochiame ye mamunyina afihia pa afie ba bisimu die adwuma ye de bre mo no mo a mo behwe ati amamre eni amane ase obuo no onima amamre onima amane ye na wo hwe Nyanta TV a obeti enema bibre ase na afi wonya ehunumu enema bibre mu yedemase se edi dwumadi ne bre mu amani eso we eyenchia ifi Nyanta TV Zion Train Production bidin edina na adu anase ochiame nyagopon enka mo ho yebesa ehia biem yedemase abusuafo eme obi bia afi nhia pa edo nyankopon twedi ampokwa mbese yi adom ase ama afi akwala betu meni umi yeda so tiase muje di efusa ne wemu a onyame wayi papa ebi a megyina de megyina Nyanta set so ahwefo madawro mantini yati baabi mu na mo hwe me yesu anika yesese mo koso anhwe yen na mo subscribe na entambia yenya hodin ayi betim dia yefofo na dane da ye dia bremu ye di Nyanta bremu wodasani
adwemfi a sɛ yɛyi nyinaa yɛde abrɛ mu yɛsrɛ mo sɛ monhwɛ ma yɛn sanse mo anhwɛ a yɛntimi ntwa mo hwɛ na ɛma yɛahoɔden ne yɛtimi yɛ ne kɛseɛ yɛda mo ase da ne da yɛte mo nka nyame nhyira mo nyinaa mo adwuma nkɔ so sɛdeɛ nso yɛde yɛkɔ so no afi akɔ abato yɛde a na gyesɛ de bɛka ne sɛ